Na anɔpa a merekɔ adwuma no, me ne wɔn bɛ have sex sɛn? I can explain what just happened. And now you are telling her you love her. Na wansesa wo suban fo no akwasi mese me nana ama memfa wei ɛma wo ndi da. Wɔkɔ no ɔba no ɔne ne kɔda no ɔbɛba so ɔne me bɛbɛhyia na kyerɛ sɛ manya ɔde a manya gonorrhea na ɛkeka me infection wɔkɔfa Asɛm wei deɛ nka wɔ abɔnten. Last time ne meyɛ bibi yɛ dabɛn? When was the last time wo ne meyɛ bibi? Sɛ me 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 ma infection. Emu kɔ akyire dodo. Ebiara ne sɛ ɔda a ɛwɔ sɛ ɔyɛ kɔɔ wɔ dɛm wode kɔɔ kɔgyina abɔnten. Dabi na mekɔ sɔɔ ne mu na ɔmaa me tea bi dii a ka mepia kɔyɛ kɔɔ. Ɛna biribi ɛna ɛde biribi ba. Ade wohyia no wɔ club. Mekɔhyia no ayi ase. Ɛti sɛ me mɛba fam na ɔno bɛkɔ soro de nka me mɛkɔ soro na ɔno aba fam. Ɛti sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ready afei na meba bɛkɔ soro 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 do ɔnyere no na ɔnkɔ fam. Ɔbaa te sɛ me, ɛdeɛ paa na ɛni me ho a wokɔ abɔnten. Mɛdɛ ma mekasa wo ho nyɛ mmɔbɔ o. Frɛ ɔmo a wo ne ɔmo yɛɛ meeting no na me make sure sɛ you really really truly did a meeting. Why na wo bɛhyia no? Wo werɛ fi sɛ nnɛ yɛ Saturday? Mebehyia Immaculate. Wo werɛ fi sɛ menim sɛ Saturday mo nyɛ adwuma? Immaculate na maba bɛhyia no. Wobɛhyia Immaculate? Ana Ɛnna ɔsoma te Immaculate saa? kɔ no me ne no bɛwu. Mahu sɛ chairman bo afu na wo nso so wo bo afu. Me me kunu no yɛ wo wo chairman. Sɛ menim ne Anaasɛ din. wei na na aba abɛhyia no? Masa fie ase na kɔ. Obi ne ne kunu ko ntɔkwa abɛgyina mu sɛ chairman. Masa twetwe wo na kɔ. Di n'akyi bɔkɔbɔkɔbɔkɔbɔkɔ na Nyankopɔn yɛ adom na nka mekye ɔne saa ɔbaa no a. Ei Awurade Nyankopɔn ka sɛdeɛ ɔbaa no mɛsi awe no no wɔn. Wobɛwe Nka ɔbaa no. mɛkyerɛ no sɛ bɛrima no ne wei na ɛda ne nan ntam no obi dea. First na ɔbɛda a ɔtumi hyɛ jeans na ɔde ada. Ɛnna ɔda no aworɔ ne ho nyinaa menhwɛ no mpo. Me saa time akɔ atea bɛku me feelings ɔno makɔ gye feelings a de aba abɛda wɔ me de woyɛ dɛ. Ka kyerɛ no sɛ nneɛma a wode no faa mu nyinaa for the past days woyɛ sorry. Nsuo taa pɔnkyerɛni a ɔgye woɔ. Gye woɔ, woɔ no gye. Moaben mabrɛ wo o. Nti ɔbaa na ɔne ne te anaa wo ne ne kasa saa na moaben. Sɛ hwan ne kyerɛ ne su o. Wonni ha na moaben kɔ kurom kɔ da. Obi a ɔwɔ yere wɔ fie na waba anɔpa nti saa ne yɛware.